Ahwɛfoɔ me ma obi biako aba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Yɛasan nso ahyɛ week foforɔ ase. Megye di sɛ baabi bia wɔ bia bia ɛkɔ so yie ɛgye ama. Wobɛkae story bi a mede ɛbɛfrɛ mo ɛfa yɛ maame bi a ɔde n'anim nisuo ɛbɛpie mu ɛwɔ Lawson TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ wakɔgye besia ɛwɔ obi nkyɛn ama maame no abɔ ne dua. Na ɔbaeɛ no yɛbisabisa ne nsɛm because obi ntumi mfiti prɛko pɛ ɛnyɛ n'adwene sɛ wabɛgye ne sika ɛne nti na ɔbɔ wo dua. Yɛbisabisa nsɛm na ɔse agya ɔkɔgye besia no ɔde yɛ adwuma no na nneɛma nhyɛ da yɛ de ɛnkɔ yie nti no ɔno nso suro ɛne agya sika no a na ɔnyɛ bi nti no maame no frɛ no a ɔmfa maame no calls ɛma wɔtumi block maame no. Nti maame no nso ɛyɛ ne ya ɛna ɔbaa fie ɔno ɔni hɔ ɛna ɔbɔɔ dua. Nti maame no ɛde bepie wɔ fidie mu ase sɛ agya yɛmmoa no na yɛnto yɛn nsa mfrɛ maame no yɛmpa no kyɛw. Na ɛnɛ update aba wɔ ho. Saa nso ɛna yɛayɛ nua bɛrima ɔde n'anim nisuo bepie mu ɛwɔ Lawson TV a na ne yere operation ho nsɛnsɛm yi ebusua ɛnɛ nso update no aba ɛde afa saa story wei ɛho. Nti yɛn nsɛm ɛne yɛnkɔ ne nkɔ mu nsɛm ɛmra nanso hyɛ ne nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section na ase ka me ho ne nkɔhwɛ video. Biara nɔpɛ yi Nyankopɔn nhyira ɛne n'animonyam n'animoteɛ ɛna mesrɛ ɛde ama wɔ ɛnora ade fɛɛfɛ a moyɛɛyɛ ɛde ma yɛn nua bɛrima a yɛayɛ no operation yɛ a wɔntumi nkɔ fie san sɛ wɔni sika yɛ a wɔde bɛyi ne ho wapira wanya accident a yɛato na gyegye mu a yɛmfii no mene mmienu keka bɔ mu keka yɛn nsa ase a ɛnɛ sereɛ ahyɛ wɔn afono mu ma yɛasoma obi sɛ ɔno ankasa nkɔtua hospital bill no. Yɛmfa sika no nhyɛ ne yere ne nsam o. Daabi, yɛnyɛ ne saa wɔ ha, yɛnyɛ ne saa wɔ ha. Eti sɛ wadwene yɛ wo sɛ yɛ lɔɔse na fi sɛm wo ba abɛbu yi afa so na waba abɛgye yɛ sika akɔdi a, you lie bad. Woboa koraa deɛ yɛbɛyɛ bia no yɛankasa yɛdi akyire na yɛayɛ kɔtuatua ka no. Nti sɛ yɛkɔ na ka bi ani hɔ nom a ne yɛsan bɛbɔ atiefoɔ amanneɛ sɛ ɛka no ɔde baayɛ no ɛka bi ani hɔ o. Eti mu sika no nie yɛmfa nyɛ dɛn. Eti yɛasoma sɛ yɛnkɔ Nkran na yɛnkɔtua hospital bill no. Elder, nyɛ saa na ɛteɛ? Ah, saa pɛpɛɛpɛ. Yɛsɛ yɛayɛ kɔtua sɛ na n'adwene ne sɛ yɛbɛyi sika no ɛde ahyɛ ne nsam. Yɛni da hɔ, yɛni da hɔ. Na me mete ɛda 19,000 kɔ 20,000 nti menya mentumi nni na matam ahyɛ nsɛm sɛ wo kokodi ne kwa. Dabi, dabi, dabi. Daabi. Nti atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mu sika a daa yɛbɔ mu a mode dom yɛn no yɛ yɛn taking it for granted o. Nti yɛde yɛni di akyire ɛma ne kɔsi aseɛ. Na ɛna asɛm ɔdɛ baako wɔ ha, but ma menkɔ me update no. Mefiri update ne ba a mɛba abɛbobɔ saa nsɛm no so ɛde akyerɛ mo. Frɛ me maa mefiri mpɔma krankye M F K for short, Prof One Facebook ne dɛm maame. Nti wɔ efiri hɔ meba ɛnɛ wo a waba bi afa comment to hɔnom mɛbɔ odin ada wase. Ante ɛte sɛn? Ante wasere asere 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 asere. Mitimi wo sɛ kɔnnua bi afiri wo so. Meboa wokɔ de asɔre, wokɔ asɔre bɛn? Sisi ade mi nkɔ asɔre. Adan wakɔ break, commercial break wɔ asɔre mu. Ɛdeɛ ntia? Adeɛ ntia? Ese mi ho kyerɛ wɔn ama. Kasa gu adeɛ no mu. Wɔ sɛ deɛ? Owó kyerɛ wɔn mmoa. Na akɔ de asɔre, na akɔ de asɔre. Pàṣẹ mɛka kyerɛ. Wobɛka kyerɛ m akyiri hɔ tokuro mu. Ɔgyɛ sɛ ɔmɛyi n'asɔre to ɔwɔ kyerɛ ɔmo amoa nti wagyae asɔre. Daabi, ɛyɛ akɔ asɔre som Nyame. Ebia na wo mmerɛ na nson yɛ, but ɛwɔ do wɔ do wɔ do a mmerɛ no bɛso ama mmoa no nso so aduro so. Wobɛtena ha yi na wonim sɛ ɛka a wodeɛ no me nua baa yi firi America ɛbɛba abɛtua wo ka ama wo. Meboa enti nkakra nkakra. Elder, meboa kakra kakra. Ɛna asɔre nso a maame mpempɔn a wobusa no yi a ɔka saa no, ɛnyɛ botaeɛ de kɔ asɔre ne sɛ me ho nkyerɛ me na asɔre mɛboa. Asɔre ɛnyɛ susu company. Dabi, dabi, ɛnyɛ botaeɛ de kɔ asɔre no. Ɛwɔ sɛ wote w'adeɛ ase, wote adeɛ no a woyɛ no ase a ɛna wobɛtumi de ahokeka ayɛ sɛ yɛ amɛhwɛ wo yɛ ame ɛwɔ nkwagyeɛ ho adwuma. Nti sɛ ɔmbɛhwɛ wo sɛ ɔma mɛhwɛ wo ɔma ɔmte asɔre dɛm mu nyina sɛ ɔm nyinaa yɛ nipa nti mfomsoɔ na ɔm nyinaa yɛ firi sɔfoɔ so bɛpem obi atumi yɛ mfomsoɔ. Nti sɛ wohwɛ no ho sɛ menkɔ asɔre a, ɛyɛ mfomsoɔ. Ɛnyɛ saa. Pa Alright. yere ho kɔ asɔre no. Ɛda meda ase. Nti ɔbaa pa, asɔre asɛm no deɛ mate ya som Nyame ɛwɔ akoma mu wate na biribiara nyɛ fine. Wo ba yi wo seresere deɛ na asi? Pakyɛw. Abusua maame wei na ɔde kaa wɔnyem a Maame a ɔde ne ka, me ara me maame Auntie Bee, ahwehwɛ no ahwehwɛ no ahwehwɛ no a wɔnhu no, ɛma no de ahometeɛ. Mekae Ghana ha, sɔfo bi wɔ ha, ɔse m'ani baa me ho so no na makɔmete, commitment no yɛ duabɔ, sɔfo no abɔ dua, ɔse m'ani baa me ho so no na makɔmete, saa time no na mewɔ nipa tebea mu, enti saa time na me maame Auntie Bee na ɔwɔ nipa tebea mu, nti no ɔkɔmeteeɛ, ɔkɔbɔɔ ne dua wɔ berɛ a ɔnyem, na me maame de ayamhyehyeɛ baa yɛn nkyɛn nam so ma me nua baa bi a ɔwɔ USA ɔsɛndee sika sɛ ɛka biaa a ɔde Auntie Bee no yɛmfa mma no ntua but na ɛwɔ sɛ yɛyi duabɔ no firi hɔnom. Ɛnora Nyame ayɛ adom Nana yɛ Bee ɔno ɔdane a ɔnye yɛ hwee o ɛno ne nkyerɛ sɛ kɔbɔ dua fa bra sɛ menkɔ dane mma wo wode ba memfii wo mopɛ duabɔ nti woyɛ bɔɔ na ade ba memfii wo yɛakɔ dane Kɔmfoɔ yɛ bi yɛda ase eh nananom nhyira wo because yɛba biaa ɔsɛ hmm Nana Adjei wei deɛ sɛ megye Nana Adjei kyerɛ sɛ ɔhwɛ duabɔ no bi a ɛhyi yɛ sɛ nka ɔgye sika nso agya yɛn ho dɔ nti no na wayɛ na ɔde akyɛ Nana yɛ bi nya nkwa daa ɔbaa pa bɔ me amaneɛ mokɔɛ deɛ na ɛsiiɛ. Pakyɛ yɛkɔɛ so Nana gye yɛ fɛw so na wayɛ biribiaa ama yɛn Nyame nhyira Nana paa Na Nana yɛ bi. mokɔɛ no na duabɔ bi hyɛ mu ampa? Pakyɛ ae. Nti ɛyɛ dɛn? Pakyɛ sɛ ɛka no ara na ma duabɔ no baeɛ nti ɔhwɛ yɛ biribiara ma yɛ. Okay. Nti nyame nhyira nana paa na asɛ dɛ ɛkɔ so bio nkɔ ma mo. Sɛ afisɛm as mede m'asɛm bɛdaa mo moanyi moangyee ma gyeegyee mu na mo sɔɔ me mu a nnɛ. Me ba o, asɛ wo mehwɛ video no a ɛda TV no so a, Nana Yebi ɔyɛ ɔbaa sogya o. Speed paa a ɔde mo kɔ, wo se sɛn ei, deɛ na akɔ ehu yi. Because mehwɛ Baabi a ne ne mpanin mfeɛ aduru ne energy a ɛkura maame no, mehwɛ nante a ɔde mo kɔ, mo a moyɛ mmabaawa ne mmeranteɛ koraa sɛ ɔkɔgya mo. Serious. Toa so ma me. Pakyɛw nti mede m'asɛm bɛbɛdaa mo na Nyame adom moagye me fɛw so ayɛ m'abisadeɛ ama me nti aseda nkɔ ma mo paa na deɛ ɔboaa me so tuaa me ka na menni anidaaso oo asɛm yi baeɛ obi se fa kɔ ahemfie But na mehwɛ me mabrabɔ so a mentumi mfa nkɔ because mede kɔ a mennya mmoa biara, me ara na mɛbɔ saa ka no na me ara mefaa me ho adwene nti obi wɔ hɔ ɔhu me ɔse adɛn na ade kɔ ɛna mese deɛ ɛbɛboa me na mayɛ nti deɛ ɔboa me Nyame nhyira no ɔnyɛ no kɛseɛ na ɔmmɔ no ɔne ne mma ho ban ma no ntɔ asiane biara mu Nyame nyɛ no kɛse papapapa sane sɛ na menni anidaasoɔ Nyame ɔnhyira no. Ɔnhyira mo nso maame Frimpɔmaa ne n'abadwafoɔ papa sɔfo Nyame nyɛ mo kɛseɛ paa sɛ mo angye ma gyegye mu a ɛnɛ mama me sere me ne me mma yɛfiri wɔ wuo mu aseda nka mo paa ne ante bii susu Nyame nhyira wo sɛ yɛfrɛ wo nyaa ɔdɔ baeɛ a wo ne wura moadi makyi ara ma yɛayɛ biribiara wie nti Nyame nhyira mo paa. Amen Mafia bɛgye na. Nana Agyei ei Nana Agyei Nyame nyɛ wo kɛseɛ Nana wo nkwa daa Nana baabiaa Nana frɛ me. Ɛsɛ mehu sɛ wo sere sɛ da o ɛnɛ mahu sɛ asɛ nneɛma asesa ɛyɛ sɛ wasesa me nnwom na wasesa me hyɛ brɛ wonim to W'asesa me din, edin a na aserefoɔ de sere me bɔ din, oh Awurade. Oh, enti me paa me ni, na wayɛ me sei. Aha, Awurade, wo ho yɛ hu. W'asesa me nnwom, w'asesa me hyɛbrɛ. W'asesa me din. Fa hyɛ hɔ. Edin a n'asefoɔ resere Bantema, me no, Bantema Bantema dwom. dwomfoɔ bɔ me din. Wofa ha yɛsi sei, yɛabɔ odua na N'ano wonkɔ kora na, baako oh, bae. oh, Enti oh. me paa me ni. Ɔse 5,000. Na wayɛ Wayɛ me me seyie. Saa seyie. ka no nso hyɛ hɔ. Ei, Awurade. mama ne din so, ɔsɛe me din. Me ho yɛ hu. Enti me paa me ni. Bankfoɔ no so deɛ hyɛ mu. Me seyie. Na neɛ kyɛke yɛ. Ae, ɛkeka kɔ 110 million, 120. Awurade. Oho yehu ɔsɛ asa sika no ba mu deɛ wano nakɔ fam wo ɛka wo de ɔho ɛma Lydia ɛnyɛ easy o ɛnyɛ easy o serious wobɛyɛ den ada asafoɔ bosea no n'ano yɛ kɔ a yɛ kyɛkee yɛ ɛboro 10,000 Ghana cedis wɔn se nka wotumi baayɛ a Nka wɔbɛtumi ama wo soft loan bi koraa ma woasan de ayɛ adwuma na ade atete ka no, yɛhwehwɛ wo a, yɛnhu. Ekuo maame hu wɔ TV so ansa na wɔreba. Ɛnyɛ hwee. Te sɛ wobɛyɛ dɛn atua? Te sɛ wobɛyɛ dɛn atua? Metie o, wobɛyɛ dɛn atua? Kwan bɛn so? Kasa o na metie o, kwan bɛn so? Maame no a ɔsan de ne ka 3000 a n'ano ɔbaa ha no nso ɔno nso bɛyɛ ne dɛn? Mɛtua ne nyinaa. Gye sɛ ɔmbɔ odua ansa. Ɔn sɛ ante bia mmɔ dua nka saa bere nnuru ha o. Nti ɔbaa, bɔ ho so na wo ne wo kunu monka mmom. N'ano ne yɛnhwehwɛ wo kunu. Monka mmom na yi ka no firi hɔnom. Sɛbe, sɛ gari koraa na wobɛnya ne wo mma adi a, mfasoɔ wɔ so kyɛn sɛ wobɛbobɔ nkurɔfoɔ bosea, woda a wonna, ɔbaa pemfoɔ na da biara w'ani gu so. Ɛha adwen, ɛha adwen but menim sɛ Nyame ayɛ awie. Nti da Auntie Bee ase yie because sɛdeɛ Auntie Bee asi asɛe ne mmerɛ wɔ asɛm wei ho no, da no ase yie. Auntie Bee, Nyame nhyira wo paa. Deɛ mayɛ wo biara so fakyɛ me na yɛntena sɛdeɛ na yɛte no ara sane sɛ wagya wasese nnɛ koraa ɔte yi nsuo yi petee medwene ho saa sɛ ne nneɛma yɛnya Hwan na kwan ma yɛn ɛbɛhwɛ? nyinaa medwene ho saa. Nyame nyɛ ɔkɛseɛ wate. Mate Ɔmmɔ no auntie bi mma ho ban. Pakyɛw sɛ biribi abɔkɔɔ deɛ. Pakyɛw Nyame adom. Yɛda ase wate. Amen. Auntie Nyame nhyira wo. Ɛso meda mo ase. Nyame nhyira wo. Na mo so nso ebi nso anka me nsa nka me sika. Nufu kɛseɛ ɔda amansan kurom. Nyame nyɛ mo kɛseɛ. Amen. Nti Ɛna mummy abusua nyinaa. ɛka ne nyinaa yɛ sɛn seesei deɛ ɛsɛ yɛde ma wo? Mpakyɛw bɛma me 45. 4500 nti yɛkita 5200 sesiei fa ma auntie na ɔno ankasa yi 45 million Keka ho ma me, yɛ no ntɛmntɛm. Yi 45 million ma Auntie Bee sesiaa yi, na wo nso so 700 no a ɛbɛka no, na wo deɛ wode ahyɛ w'ataa so. Me nua baa no, ɔse deɛ ɛbɛka akyire biara mfa ma wo nkɔdi. Mm, nti yi ma no. Na nka wobɛnya thousand na ɛwɔ akyire nso so, na ano ɔbaa wo sika no anso. Nti eh, wabɔ akyire. Mhm, nti fama nti bi ma me. Dase. Mama, na me nyam kɛseɛ. Amen. Mama sɛ nufu kɛseɛ ɔda amansa kɔ. Deɛ ɔma hwere me ho bia nyame ɔnhyɛ ma no. Amen. Mama, da, de nyame da mase. Deɛ mo hwere bia ɛne mo deɛ mo bɛyɛ bia mo bisa de bia Nyankopɔn ɔnyɛ ma mo. Amen. Nti ante bi sɛ obiara de wo ka a, wo deɛ frɛ me. Mɛmmɔ ne dua biem wate. Wonim Ghana ha obi bɛyɛ wo bɔne but wo reaction no a wode bɛhyia bɔne no na wo mmom woasan akɔ dane nipa bɔne ni sɛ wate aseɛ. Sɛ sɛ obi ate ɔbɛka na ɛdɛn na ɔbɔ dua ɛdɛn but ɔwɔ no ɔde aniberɛ na ɛka. Nti deɛ sɛ obiara pɛ sɛ ɔbu fa so a woba ne me mewɔ ha. Wofrɛ me anɔpa, awia, anwummerɛ, anadwo Mɛgye wo so auntie Bee. Wate? Mate. Nyame nhyira wo. Nti ɔbaa pa, yɛnkɔ ɛ, yɛwie a ne yɛakɔhwɛ Asa bosea ne maame no a ɔde ne ka 3000. Sɛ ɔno nso watua 2000 ama no aka 3000 nso ɔse still 5000. Ɔse eish, wohu hwee. Cynthia, wɔne ne kunu Jagwa. Jaguar ɛte sɛn? Ɛyɛ o maame. Ɛnɛ deɛ kyerɛ sɛ obi awura ha a ɔsere o. Oh, ndɛ deɛ. Bɛn adeɛ no twe akonnwa no brɛ w'anim ma me. M'ani agye. W'ani agye. Deɛ na ɛde anigye no aba? Eh, Nyankopɔn a wɔtena soro. Nti me mebetu ndwom bi. Bɛn mic no na to nnwom no. Mese mebetu ndwom no ada Nyankopɔn ase ada wiase a ɛwɔ hɔ nyinaa ase. Kai! Ɛne ɛnnɛ yɛbɛte nnwom. Saa bere yi yɛbɛda Nyankopɔn ase na yɛada wiase a ɛda hɔ nyinaa ase yi. Jaguar, to nnwom. Mebɛto nnwom ada wɔn ase. Mbo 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 adeɛ wayɛ ama me. Cynthia gye ne so. Mbo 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 adeɛ wayɛ ama me. Mintimi nka adeɛ wayɛ ama me. Mbo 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 adeɛ wayɛ ama me. Mbo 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 adeɛ wayɛ ama me. Mintimi nka adeɛ wayɛ ama me. Aseda yɛ Onyame dea. Aseda yɛ Onyame dea. Oh. Mintimi nka adeɛ wayɛ ama me. Jaguar. Ma. Bɔ me nkɔmmɔ, deɛn na asie? Seesei deɛ baabi a asie no deɛ mentumi nka. Mese mebɛka deɛ a, adeɛ bɛsɛe wɔ ha. Nti deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ mede aseda reda mo ase kɛseɛ pa ara sɛ Adeɛ a moayɛ ama yɛ, yɛda mo ase. Eh, Maame Frimpong sɛ wo din ni. Ɛne sɔfo, ɛne ne maame eh, Lydia, ɛne Nana Agye, ana ne din te sɛn? Nana Agye. Meda mo ase. Meda mo ase, asɛ da mo ase. Amen. Adeɛ a moayɛ ama yɛ nti mede Nyankopɔn ɛda mo ase. Monkata saa nkɔ. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa to gu wɔn so ma me. To aseda no gu wɔn so ma me. Ɔmo a ɔmo aboa yɛ. Ayi ɔmo bɔtɔ mu sika aboa yɛ ama me yere asa akɔda ne ɔbaa. Asa akɔda ne ɔbaa pa a ndɛ sesia no. Ɔte wo nkyɛn. A ɔte me nkyɛn sesia no. Medɔ mo medɔ mo ase. Wobaa ha na anidasoɔ asa. Na menim sɛ Nyame mobɛyɛ ama yɛ. Abusua ɔbaa wei na wɔde ne case ɛba bɛdaeɛ a na ɔrekyerɛ mu sɛ wawo mma barima na ɛgyina hɔ redi asa no wawo mmamu mmiɛnsa meboa Saa pɛpɛpɛ. na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a yɛkɔyɛ no operation no ɛna ɔnya problem Yes. yɛayɛ surgery no biem afei duu baabi koraa no na ɛwɔ sɛ yɛtu tokuro de to ne mfe mu, na ɛhɔ na ogya ne nan fa. Na sɛbi obeyi mframa a, ɛhɔ na abɛte tore. Na ɔte nnipa mu a, na ɛyɛ aniwuo koraa ma no. Na Nyankopɔn ayɛ adom ama atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, adɔfoɔ, mo adaworoma, Cynthia, Yɛbɛbɔɔ mu a yɛsrɛɛ mo no, yɛkekaa yɛn nsa ase kɔyɛɛ surgery wɔ Komfo Anokye Teaching Hospital. Na producer a ɔdi akyire kɔɔ hospital, ɔse surgeon, doctor panin no a wɔyɛɛ operation no, ɔse Maame Frimpong ma wotena ase a fa aseda a ɛmu ɔduro ma saa doctor yi. Nyame nhyira no. Doctors a ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye, me ankasa me wɔfa, Ɔfa Kwame Frimpong a woyɛ PRO ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye Teaching Hospital, Medical Supritendent, mpaninfoɔ a ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye, nurses, ɛne obiara, Nyame nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse, accountants ne ade, Nyame nhyira mo nyinaa, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ deɛ, mese esie ne kagya Enni aseda nti daa ne daa biara no aseda na daa ahyɛ m'afono mu ma. Nka mo nni mu a Cynthia nka ɔfa he? Wada kɔmfo ano akye sɛn? Three years. Three years. Edua ase o. Dua ase. Da koro pɛ Lawson Afisɛm adaworo ma. Mo atumi aboa yɛn ma yɛanduru one week koraa na ɔmo ayi yɛ. Na wonim sɛ donation a yɛgyegyeeɛ a yɛde boa Cynthia yi ɛho adansedie Bebree! Obiara pɛ sɛ ɔba afidie so bɛdi adanseɛ nanso me berɛ ni sua. Me berɛ ni sua. Kyerɛ sɛ kyinkyin atwan obi sɛ ɔbɛdi adanseɛ. Hello. Hello, good morning. Good morning, bɛrima na na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom a mefrɛ mpoma na wo nso ɛ? Nyame adom. Mpakyɛ hwan na me ne ne kasa yi? Ah, mpakyɛ mede Kwabi, mekasa firi Kenya ase. Kwabi, anɔpa yi. Anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. M'ani agye sɛ me nso mibedi adanse ahyɛ Nyankopɔn animuonyam, na mede ahyɛ wiase a etie me nyinaa nso nkuran. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me a me ne wo kasa yi, meyɛ kapentani, mebɔ dan so, mebɔ furo, na nokorɛ ni, na nneɛma, adwumasɛm nhyɛ da nkɔ yie saa. Na wo nso wo dwumadie, memfa nni agorɔ. Da biara metie, na metie nso na sɛ obi ba na ohia mmoa a, Nokorɛ ni, meboa m'ahoɔden a mɛtumi meyɛ ma no. Na da a papa yi ne ne yere bɛkaa n'asɛm no, na mewɔ soro. Metie wieeɛ ara na mesii fam na meyii 200 cedis na mewuraa toilet and bath baako na mebuu nkotodwe na mede sika no kyerɛɛ soro ka kyerɛɛ Nyankopɔn sɛ, Papa, wo so ɔma mu wɔ nhyira kyɛn ɔgyeɛ. Me nso me kakra a manya ni a me nso mede kɔboa dwumadie yi. Mesrɛ wo, hyɛ wo ho animuonyam na mendi adanseɛ. Maame. Meka nokorɛ sɛ, firi saa da no, me a na anka me, ɛsiane sɛ nneɛma nhyɛ da nyɛ nti, adwuma no mekɔhwɛ na ɛboɔ no nyɛ koraa a, na magye na mayɛ no saa. Mɛwie no, na mesu gu me yam. Nanso nnɛ, me sam na mayɛ. Me ba na wo boɔ nyɛ a, memfii wo koraa. Womma obiara mma wo fucking price biara. Ah! Maame. Ah! Yɛda Nyame ase. Sɛdeɛ Awura ɛɛ ɔ nya Nyankopɔn no ɔka kyerɛɛ sɛ ɔma mu wɔ nhyira kyɛn ɔgyeɛ no, sɛ ɛyɛ ampa. Nti mehyɛ obi biara a wiase afanan nyina obi biara a ɔtie me no mehyɛ ɔmo nkuran sɛ obi ba na ohia mmoa a, wo kakra a wɔ biara no yi na bɔ so mpae srɛ Nyankopɔn na ɔbɛhu wo mmɔbɔ na watie sɛdeɛ wama nnɛ me nso medi adanseɛ no. Na ɛberɛ no nti menka no kɛse. Mate bɛɛma yɛda wase bebree nyame nhyira wo wate ɛɛ yɛ na daa meka me se ketewa biaa nsua na sɛ ma Lydia mebie phone lines anaa sɛ mema kwan sɛ amanfoɔ ma sɛdeɛ ɔmo boro me wɔ phone so ɛɛ ni ɔsɛ MFK ma yɛ kwan na yɛ medi adanseɛ me deɛ me se ɛ da bia ɛka wakoma yi bi ɛboa wo nua because nketenkete no a yɛka bɔ mu no ɛno na ɛbɛyɛ 10,000 ɛno na ɛbɛyɛ 20,000 Ɛno na ɛka bom ma yɛtumi de boa obi. Na nka me nko ara deɛ m'ahoɔden wɔ he a mɛtumi ayi surgery afiri hɔ nom. Nyame ɔnhyira mo. Baabi a moyi sika firi de boa biara no Nyankopɔn nhyɛ hɔ nom ma. Wɔnyɛ no times times times, nyɛ double o, times times times, daa na moanya bi de aboa. Cynthia, deɛn na wobɛka? Lawson FM. Mennim mentumi mennim to nnwom nka mɛtu adeɛ ada Nyame ase sɛdeɛ wayɛ ama me. M'ani agye aboro so. Me nso ɛyɛ. Menim sɛ ɛyɛ tears of joy but woayɛ surgery ɛnkyɛe nti ɛnɛ mema wo nsu. Wate? Nti ɛyɛ, twa so. Wo kunu de aseda no nyinaa ba. Nti ɛsei no yɛse yɛayi mo afiri Kɔmfo Anɔkye. Nti monsan nkɔ back to Kintampɔ. Na Jaguar, eh, me deɛ Cynthia deɛ m'ani di n'akyi paa. Wokɔ no, hwɛ na woankɔ nyem no bio mu. Oh, Tima, wei deɛ, wei a woka no deɛ, ɛnni m'adwene mu. Ɛnni w'adwene mu? Na sɛ ɛyɛ dɛn a wobɛdi? Di koraa no ɛyɛ me soro. Wosuro deɛ ɛyɛ dɛn ekuro no deɛ ɛyɛ dɛn ebewu. Afiri ma adwuma. Ɛdɛn eti 3 years ni nyinaa wonni bi da. Dabi. Woyɛ sure. Mayɛ sure. Jagua jagua. Ɔne ɛte hɔ no. Dabi sɛ bi a wafa akyire watwa afa nkyɛn. Nyɛ bi. Jagua deɛ mehwɛ w'anim a megye wo di mmom. Eti wokɔ no hwɛ na wankɔ nyem no sɛ ɛneɛ family planning bi koraa na mobɛyɛ a na moayɛ because problem a wafa mu no ano ɔden. Nkora mmiɛnsa sɛ nkora mmiɛnsa na ɛwɔ hɔ. It's enough na onya ne nkwa nidi mu. Sɛsi a wɔfiri wo nsa a wobɛhu nkora ne teteɛ bɛyɛ den. Enti momma yɛmma yɛn ani nkɔ hɔnom. Why? Nti Nyame yɛ adom na mokɔ na ne ho tɔ na ɔtumi tu amirika a, na wasan de no aba na wabɛhwirihwiri ama yɛahwɛ n'ahoɔden. M'ani di mo akyi paa. Why? Nyame nhyira mo na ɔnka mo ho. Adwuma biara so a wode wo nsa bɛsɔ mu no, Nyankopɔn ma no nyɛ nhyira mma wo. Why? Yɛgya mo kwan. Abusua meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no baeɛ. Nea edi kan mɛka sɛ aseda kɛseɛ nkɔ mfa ma obi biara a ɔyii ne sika de boaeɛ. Yɛ tackle yɛ papa no deɛ no, ne issue no a ɔde baa ha sei no na ano ahyia ankasa. Na sɛ nnɛ watumi aba fidie mu ha sei reto nnwom dɛdɛ de ada Twedeɛ Ampa Onyankopɔn ase deɛ na yɛse aseda na yɛde rema mo, mo a moyii mo sika de boaeɛ because D-Day no a ɔbaeɛ no na ne werɛ ahow ankasa. Ɔbaa akɔ awoɔ so, yɛakɔyɛ no oprehyɛn, ɛho nsɛnsɛm a ɛfiri akyire de baeɛ na ɔde bɛpue mu wɔ fidie mu ha. Seesei ano oprehyɛn no ɛnyɛ aba so, seesei wɔayɛ biribi ama seesei atumi a biribi atumi ayɛ dɛn, biribi atumi akɔ yie. Na yɛretwɛn sɛ ekuro no bɛyɛ dɛn, ɛbɛtumi awu na wasan nso de ne yere no abɛpue mu wɔ fidie mu ha sei na yɛasan nso ato nnwom dɛɛdɛ ayi Nyame ayɛ. Na yɛ sister yi a ɔno ara ne nyɛnko bɔɔ no dua ɛsiane besia ho nti no, yɛka sɛ ano a yɛde bɔ besia no, ɛnyɛ saa ano no ara na yɛde tua. Ɛyɛ nokorɛ. Na anka ɛnyɛ duabɔ yi a maame bɔɔ wo a, anka ne sika yi, na anka ne nsa nka. Nti sometimes no, obi gyina biribi so de nya deɛ ɔyɛ dɛn, ɔpɛ. Nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. Wonim sɛ wokɔgye obi sika na wonim sɛ wonnya sika no mma nipa no a, ka kyerɛ nipa no, nya asɛmde bi yɛ dɛn, ka kyerɛ nipa, oh asɛm asi, sika no na mepɛ sɛ mede ma wo nanso sei ne sei, adwuma no sisi ɛnhyɛ da nkɔ yie. Ɛnyɛ yɛ maame nko ara na ɔde ne ka o, ɛna MFK bobɔ nkurɔfoɔ wɔ egu so ara de wɔn ka no. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ sika no a aka akyire no a yɛsɛ ɔmfa nkɔtwa n'anum no, ɔmfa nkɔyɛ ade papa, mɛma no mfa nkɔtwa n'anum. Nti ɔmfa nkɔyɛ ade papa. Wɔn a wɔyi wɔn sika nso boa yɛ maame. Yɛda obi biara ase. Ebusua ha na mede mo ebesi na meka sɛ ha egu so ayɛ Emergency Ghana TV. Hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop wo comment no nso wɔ comment section no ase. Kɛkyerɛ Maame Esi ɛne se ɛne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. M'abusua, makra mo.